Abusua so you be a odifo make you say say unyame e de enne bi ato ho de ma Reverend Owusu Bempa watch say on the 3rd of November no Reverend Owusu Bempa nyame beto nsa e de afre no busua na Ghana fo wa twenye senka 3rd November no ebedu na ebeti sa popoye no e de free Reverend Owusu Bempa na busua fo hompo na nka e de ababonte na so busua ye hwe ya 3rd November de duru ya Prophet Melchizedek asa ababonte ya watch say nyankopon say wa ma Reverend Owusu Bempa second chance say won sakra enfemfiri na kwambo no ho enye sade a ene wo no egusu edanenim ene yensaka Prophet Melchizedek ewo menchen wa ha ye ba medi nkomo mesre se obeka ho ne ma na kwaba ansa na no eye too much gh obemi subscribers no so de ache me ya kai se wo de be on beka ho be na upload it to wo de first ne ya wo se me se open if kwaba na fi odi for mo kwaba ya resi no fast papa bibia boko the whole dey setra ponku ye de nyame ase odi for ubeka se 3rd November Reverend Owusu Bempa nyame beto nsafre no kwasa me se Ghana for yam hwe mu yie pa se Reverend Owusu Bempa de wo ye Ghana difo na fe ye mu ya fe wasa etwa ho asaba be kire se enkomhwe na wa na wo de baaye no nyame se wasa ama Reverend Owusu Bempa second chance bi odifo Ghana for se ne di kan kwa ko wo hu anka na se na wo pe trend bi na be ka san komhwe onyankopon hira medehie na onyankopon so inhira wahwefo ene watiefo question a obisa me no egetiawa bidin di General King Melchizedek okay onyame de asem emame se memfa emre eye sofo Owusu Bempa sede obisa ye no se obi free na kwambone ho na efre nyame frɛ no kane no obesa kai ne kane do na watutu nyankopɔn anamontu ani swade hunu bai se obewu on the 3rd of November na maye sofo panyini ana maye odifo no any word bia nyame ede be ma odifo no adwuma da ho okay etimi enya enisuade hu no na maintain na se menye hwe emfa ho okay enti on the 3rd of November osoro kan se obi yi ne kra ede afiri ho no eyo osoro ne kan na de mepese enipa bi ete enkomhye ana adi asene se eye osoro nyankopon no ompe adebonyefo wu okay onyankopon ompe adebonyefo wu edi anytime bia no obokoko enti wunipa no uprimu akoma se de nyankopon ka no wuni so a ne nyame watwa watwene enti se ebi mia mate question a la ubisa me no ebi kan sa de na odifo soro akase se sofo Bempa obi wu on the 3rd of November na wangu o hwe ya minya ha na me South Africa okay wonderful na enkomse no ebaaye no de twa se ye hu adwuma na confirmation etimi ba me ba Ghana kra no me call mountains because na etwa se yenya final confirmation efiri osoro enchen okay in the book of Isaiah chapter 38 the verse 1 Bible say na onyankopon soma Isaiah ko ohe Hezekiah enchen se yale a o yale no on hye ne nsema ase na ne ho ento no na owuo ena obewuo enkom hye ne bai eye ohe Hezekiah oje enkom hye ne tu because na oje eye odifo Isaiah enkom hye no edi nemom ebra okoye no Hezekiah wantra wo sa keke oye hu adwuma
was everybody kae de maye manante wanim Bible say na twiri ampon san soma eye odifo Isaiah say kona kwa kache ne say be di mfinisia dunum aka nimfie ho wanka say onwuo be sa particular time na nyame kache ne say owuo no be wuo yale na wo yale no onyan kwada owuo no be wuo. Into the same thing at this prophetic message, you know. Etie say the bibri eka say adena wenwu no. Ye bohu paye na wo so say kona ko kache ne say owuo ne de se wan sachre mfiri na kwambo ne ho owuo no de edananim wa ma ne second chance say odi be free na kwambo ne ho. Na emise social media for no baby ya na omo pe do so makutwa baby eketua bi ansa na me de last message bere sofo usu bempa no nyame de be honhom eko ni fie prophet usu bempa fie me ko ni fie honhom fam oh yes odi fo beba honhom fam oni fie na ukoye na fie ni nyame dade de che oni fie oni ye hwe na o first prophecy na o de buy no o share that my date set 3rd November ene on the 10th of November okay in this second prophecy na was sign back kan you say nyame ama ne second chance no me bisa say na eka first edi ye na wunya ye no ana echire na wunya asa second prophecy na nyame so ama ne second chance no na say nyame ka so ama ne second chance say na odi Hezekiah dey example so wono bo paye ma echire nyame no edien na reverend usu be paye ye ti a nyame say afei de ni wo no nyame kan no asesa na adwene na wasa ama ne second chance ono de ontimi nya hwe fa ho because na ne mpaebo eye achiwade wo awurade ani wu ne kase wu but me slide man oh okay ntenye reverend usu be pampo ne srema na there been empire de there ya achiwade wo awurade ani eye wo na wo me na me slide me prayer team ne masofo se bia ono so adofo edi man ebo empire de ya because metie say o declare 1 week okay fasting and prayers enti eno endanchen no eye memem paibo okay eni di wa me ni me nyankopon tabotie no okay ena me slide man no okay enti me slide man no ena onyame di me call ni fie okay odifo penifo se obi nu madru ma yarefo enti mesan by example na wa wo make ye no so sama ye boka Hezekiah de kire no odifo na ansrama no odifo ansrama na aye wo no yes ena wo komhye ne da ne so enti se na bibi wo wo so wo ye de a ena na ye wo ne nyakopon tamasa wo so wo ye enti dent benefit be na wo benya se wo sere de amare no wo so be mpa wo kire se de mpa ye no aye chiwade wo nyame anim no na nyame ada de dia kire nyame se onipa we di bone enti ne mraso me beje ne kwade afiri nsem ede ben faso de na wo benya nti na wo se wo na wo kine mu na wo sere de mare no wo so be bone nyame sama na second chance oh makoye sofu panyini na makoye obi a medima like ni panse onyankopon se ompe adebonyefo wu a okay ne twase ye koso eboso ren empire okay what ase into onu emu de ne empire eye achiwade ewo awurade anim enti na bible kan se enkofo bi ho no a ye behwim wo mafiri ejam okay enti ansa na unhwim obi mfiri ejam na yesa wo no wugina banane okay because unyina ya wo koyi nipa ne free ejam no eja no dan ebe hyew ne ne so gina wo hwe no wanhweas wuti ase ense wo kristo som no ana wunyame som se wugina banane a de ono engina yie no ubetimi dan e de wo gina yie na aboa no okay enti ma wo timi gina ya wo gina ye na osoro se kona ko kache ne se wa man second chance na second chance no so when free na kwan bone ho a wo slema ne nti magye wo mpaebo no atom Olifa fe ye be hwe se ene second chance no sign man date bi a wa man akodu se sa date bi
on fa sacrifice na kwa mo say anya sade a ne o kan ba na fe yen hwe ne ukọ ne fie ho no ukọ ye. Okay. Ebra nyame de ko ne fie no eye sunsum. Okay. Me say me kan me last say na me ko gine firi owu tumi ensam no. Nyame de me honhom eko ne fie. But because of ebia wono no ba bia otie no kwa no on pese bia enipa be hu na bia security reason to the manfa area na amfa antudwa. Okay. Because onyankopon ode adi ya na nisuade ho no e de mawa or man wisdom apply with it or knowledge. Okay. Because ni fie area ho menim ni gate eye black ni wura ni fie the compound na yato ho no mina tax brown said they had yetie. Okay. Onyame de mi wura ne dem me from steps first steps na answer na compound mi mu say or the akọ bi asisi wa ya keji wo mo akọ. Okay. So ni mako Mpatchu ni mako. ego wonderful etimi free ho no. Okay. Ena mi wura ni main inside ankasa me through steps me through another steps mi wura de dem me koto yi no da ho ne dem wa chise mpaboa shoes sa timi koy na owu bofu gyina ne nkyɛn a ɔbɛfa nako no owu bofu gyina ne nkyɛn a ɔbɛfa nako etimi mi duru hɔ no me ne owu bofu no me ma ne hu sɛ me yɛ enkwa bofu be hɔ no ɔmo ntwamfa emma etimi ne owu bofu no edi apede ɛna ɔso sɛ wɔde nkwa biem amade owusu bempa ne moment kanche ne say second chance so when free na kwan bone ho a enti owusu mpaebo owusu bempa empire bone de achiwanye wawrade Odifo ne wo kan definition a wo de ama wo ne fie me de no kwasa mi nkɔ rewe owusu bempa fie. Yes, ono aso nim ene wo mo a wo akɔ efie ho da so no enim enti ono anim sɛ me ba ho ampa enti nkɔ wani a ko be hu se me ba ho beto ni ani nti no we hu se me ba ho enye ni wono a description wono because metie no ya wono ama sa description yi kire se egi o ye okode bi e wo ni fie ni ade nti enye no e na watie na wo so wo de ma sa description na kire se wo ko ni fie ampa. Oh yemfa ego no fa ento nchen the compound wono wa share tax brown. Okay. Uwe ni fie ho no ma uwe eden no man kasa no obefro steps uwie no a obesa fro steps anka na wako ne bedroom. Okay. Enti na ko na asem no de yemfa na ko na asem no fa ento nchen me ko fie was spiritually. Yes me ko Reverend Owusu Bempah nyamedifo ya nyameda hintas me de trend man baba ntembeka edien soro na nti Ghana difo bebrebe ye wo Ghana hai wo nkoa na nyame beyi Reverend Owusu Bempah ho asem de kire medase onyame specify particular person on no ekasa. Okay. Bible chem say ebra Balak ne Balaam Bible say na okase ombra mbese enkom tia Israel man na wote ponko so a oko. Okay. Ponko na oye donkey no nyame fa ni mu ekasa kire ni wura se mi wura okwan ye kwedi kwan mu nye. Okay. Na ebe dan na ekwan a ye kowe no betimi akọ ne nyame ne aboa ne kasa wo because na ono no akọje adamodie sika. Okay. Said ye asofo bi ye okọje sika na wabehye nkom de atia wabehye nkom e de atia obi mi kan bia na ye ne ho tan a owo. Okay. And I said, yeah, or ye influence or any person or any babaji ni nsem ne day. Eddie. Eddie.
Bible say na onyankopon hon kunkun fa aboa donkey mu ekasai. Okay. Enti onyankopon de obetimi afa bibia mu akasa. What you say? Enti nyankopon efa me so ekasa kire na wa mu nkom se no. Yes, wa mu enkom se no. Because ne message or the ba actually ne say said Naaman a person dia or send Mordecai embassy so no ye de said dia na be sign. Okay, on one case. Yes. Into bo midin wo ho sa brantie makis sedeke no. Into ho no wanye honkonkunu enni. Uti mi yepa. Into se nyankopon fa me so ene na ekokasa ye no. Onyam betimi afa obi a so adifo dabi hwan odifo. Ubisa question no say adifo bebre wo Ghana you true yatete obudin. Ebia onyankopon empese obi abekọ akokasa kire no. But wodimi se o de fa me so ekasa kire na ebi nti nyankopon fa me so se onkokasa enkire no. The answer na metu sa na mo no. Wo so bempa obi a ma bone so mpaye. Odifo enu na still Ghana fo bi entiase say wo so bempa enti na wo bone so mpaye. O bone so mpaye de na wo pese hu enti ana wo bo rebe wo so bempa so empaye. Me da se. Wo so bempa obi a me ankasa. O hwe me social handles na aye me Facebook from 2015-14 e bana na me obi a me posti owusu bempa wo me Facebook me ade. Okay. But me posti na manfo eye me. Me posti na manfo eye me. Ti me hyase se ene me pod so mpaye. Na amanfo eye wo se And then na ma posti sa because so mu se the travel record the war Ghana no why say me post no e wo me page. Okay. Intina amanfo e cassette ya me. Timi yese de me bon so mpa no me bon so mpa no onyame naked na de kire me naked. Me ka so naked na kire me a onyame yi ni su ene ne ban ne yese de wotie nyina de kire me ho na me hu se wo su bempa wa free nyame na ase. Yes. Reverend wo so bempa nkasa ba be ka se ono ankasa kra no onya vision bi a na ekire se owo bi ewo na boboa no nti kwa nam so ma emre bi na ka wo bitu kwan flight a wo de be ko no wanko o cancel sa flight no nti ede na ma wo de eye hu ewo because ono ankasa kra se wo ewo around nti ede na ma wo de aye sonko from your revenue so be pade no eka na se nyamedi fo bia so ebewu a ono ankasa ontimi hu just nyamedi na de kitro bia na. Oh yes. Ono ankasa no ohu se oba be fi. Yes. Eso bi hu enyo no. So di fo bi hu so no be wu a enyo wo so bempa. Odifo no personal beef bia na. Meaning ni personal beef bia bet the way or tie no. Okay. People see say oh yeah rare man of God but we fake. Odifo fake ano nya hwedo. Fake no be kan twi say e bia se dadafo. Oh ana wo ya za fake no anka o kan se ma me nka ne sentin ka kire me fake na nkasa. As a fake ni they are not yet because e bisa say nti kire me twi no. Kire me twi no. Me bro for na bit me kan fake. Oh. Eno kwafo no so ya koye another bro for deceptive. Okay. It in fake when the meaning and deceptive so ni nyina na woni meaning but mamen kan twi say owusu bempa sisi owusu bempa enye obi a o kasa atwase ni pa fan serious. Oh different. Oh yes.
Udi for them na okasa. Onyame nsa firi owusu bempa so ache. Sɛdeɛ na ɛwosra ɛwɔ sɔɔ so nyame nwosra efiri sɔɔ so na afei na ahohomone ɛna operate no saa na owusu bempa ayɛ sisi. Nyame ne na ɛnkasa adeɛ bi owusu bempa ɛbɛyɛ bia na ɛyɛ honam. Ɔkasa sunsumu a wotiwe sɛ wesua hair dressing work na sɛ wamfa anya adwuma ana wode yɛ adwuma mpo na wagyae uduru baabi a wowɔ experience kakra wɔ adwuma na wosua yɛ no nti bayifoɔ anɛsɛ bɔdamfoɔ wotu abɔdam no kwa na bɔdam no kɔ na afi no kura na deɛ ɔde yɛ kaakae bi deɛ no deɛ wɔ hɔ wote aseɛ nti this time no ɛno na owusu bempa ɔyɛ very smart guy ɔyɛ very deceptive wanhwɛ a wayɛ ne ho sɛ wɔwɔ no wanhwɛ ɔbɛdaadaa deɛ owusu bempa gyina hɔ yɛ bia no ɔsoro ne makasa sɛ ɛmfiri wɔ no. Odi for me nkyɛ w'akyiri koraa. Okay. Mɛhwɛ wɔ abra ɛba bɛto aba 2024 yɛ. Nkɔmhyɛ dodoɔ no aba abɔnten. Bebree na ahyɛ nkɔm de ma NPP. Ebi hyɛ nkɔm de ma NDC. Na ɛkame yɛ sɛ Ghana ha deɛ yɛba no politics ne nkɔmhyɛ a na nipa baako pɛ na ne yɛhwɛ ne kwan ɛrewɛ no Owusu bempa. Abra wɔkɔ kaa sɛ nyame sɛ yɛma mpanin John Dramani Mahama n'akoma pɛnti wasan de ɔman no ahyɛ ne nsa nti aba a yɛkɔ akɔto no obedi mu nkunim. Nkurɔfoɔ yɛ ɛrewɛ no Owusu bempa yie paa wɔ Ghana ha. Nanso odiifo yɛto aba ne wie no na ampa odi mu nkunim. Odi nkunim ne wie yɛ afei nneɛma hyɛ aseɛ sɛ ɛka ɛkɔ kama mo ba foforɔ afei yɛmu sɛ dollar no astabilize a ate aba fam asidi ne tene pagya ne mu yɛmu sɛ petrol aba fam yɛmu sɛ economy no ayɛ calm afei na sɛ nneɛma no ayɛ calm afei yɛhu fɛfrɛ de bia na afei asɛ francophone bi asan abɔ ewuwo esi wɔ party no mu ne ade afei dollar na ɛte ba fam no ɛnsan pagya ɛna revenue Owusu bempa san bɛka asɛ tumi a ɛde NDC ba akonnwa so nyame atwe ne ho de free party no enti saa instances yi ɛnkyerɛ sɛ ampa revenue Owusu bempa nyame ne busu de ne yɛ adwuma ne mu bia na yɛ attention ɛna wopɛ na apɛ sɛ wogyina ne din so ɛma Ghana for de te wo ka. Owusu bempa kan bɛn na ɔbɛhyɛ nkɔm sɛ ɛyɛ President Mahama ebewie ni kan bɛn na ɔde bɛsa wɔde bɛhyɛ saa nkɔm yɛma mpanin ne clergy no ahyia yɛ saa brɛ no naka how many days how many weeks how many months ansan yakɔto aba no nti wokyerɛ wo calculate yɛ there be maybe sa question odifo na ɛkyɛ bebree na me monitor no ɛdi bia bɛ 1 month and 2 weeks and 3 weeks my month or two me rehyɛ da kae da no papa ɔboa ɛnyɛ nyame na ɛka kyerɛ no yɛka sɛ yɛbɛgye nkɔmhyɛ bi adi a na ɛyɛ prophet Ebenezer Dakwayi Adomo Pambo ɔno 3 years 4 years ago ɛna consistent NDC bɛba power NDC bɛba power Mahama bɛba consistent enti Owusu bempa no ɔyɛ tatesman okay enti ɔtransum sɛ dabi sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ no scenario sɛdeɛ nneɛma teɛ no ɛyɛ dan a dan Mr. Mahama John Dramani ɛbɛba okay NDC for anto nsa amfrɛ no ɔmo to nsa frɛ asɔfoɔ sɛdeɛ eduru baabi okay kan Job chapter 1 verse 6 na Bible say na onyankopɔn ma ehyia no bonsam so kɔ hɔ bi yɛn invite bonsam kɔ hɔ bi but yɛ welcome no enti Owusu bempa kɔ a ɔkɔyɛ no na wahu sɛ ensɛm a wakafa ɛyɛ President John Dramani Mahama ho sɛ emogya wɔ ne nsa ɔso ifu adaka ɛnan ne agyade no ɔba aman no obɛgyele no enti opre smart sɛ ɛne yɛ mame nkɔka sɛ ɛyɛ
na kuma penti na obi a watimi abetena bonten aka say president my foot you can never be a president God has rejected him Nyankopon say ekwa bi ni wa President Mahama Babedi the president Okay. intin eba ne sen obi a wo se wakum nipa na oso ifu ada kanan na timi se Mahama ho wode pa o you say Ghana ha no popia ne ho wode pa ye President Mahama ne ho wode pa obi a woso ifu ada kanan ne moja won nsa afide eba ne sen na within a few time no utimi ko bowura obi ko kase na kuma penti no onyankopon de Ghana ahye nsa eye fake obwa mene we hu de beto no oye smart itu hu de beto no se NDC fo ebe ha no ena ensem o kafa President Mahama hono wanka no baako wanka ne bienu oye Mahama hu adwuma yes inti so bi ka se why say de bia no wusu bempo wusu bempa se de onu gidi so no odifo a wotimi de obi esi nani so eye ne hu adwuma sa na Nyankopon de na ma me se menye ne hu adwuma kosi se de obesacha no be free na kwan bone ho inti enkom se na okose wo ho no de eye ihu no de ko share sa ankom no Oh, odifo se woka se eye ehu a abra obehye sankom no endisifo anye bibia se ebia ye kwakọ chi Reverend Owusu Bempah ana ye kwakọ ye sunsumu asem no beka enti de ni na so na beka se onim se endisi ba o betata ni ntine ne minni me kana me kwaka bibi se bi endisifo no me yepedifo a bibi mu adwene emudo yie pa enti no se Reverend Owusu Bempah sunsumu asem de ye ni no court enti nka wo de no be court se ensem no sunsumu asem no kan no de ko ho court ana se Mahama akum nipa no oh there have been videos no ho what's the physical mutimi app o video no ne bia me de bema okay one of the present omo friend say Captain Smart bibi ha okay o kan woni show so okay e kwan a wo fa so ono akan okay say President John Dramani Mahama eni ne ko bi the team app okay eyi the former president okay atamasi di free ho okay asa that no kra no osa be kikan video so wo say sunsumu onyame bie nani no na Mahama free amnam ifu da kanan eso no minim se na baako sini ha na baako sini ha na la okuta baako no so baako I don't know say do no hu ne de I don't know but okay say eye physical na sade ni siye ba onu hu wode sunsumu Smart bisane say papa asemu a wo kan we no like kemudu no say yes nyame ni yiche no na physical so siye okay odifo unse wo kwa obehye nkom no wo de kwa de date to yes 3rd November 3rd November no BBNC and I'll bet you say nyame se wa man second Misrema no Misrema Misrema enti wa man second chance enti se wout Misrema Reverend Owusu Bempah emma nyame man second chance e de enti na yema mpeni John Dramani Mahama wo kire se Reverend Owusu Bempah be kan se bi dia fa ne ho enti no ne nyame ka kire Reverend Owusu Bempah sign be kan 2024 no ene nyame ne kan ne Reverend Owusu Bempah ka fa yema mpeni John Dramani Mahama no e de ne kire se ene John Dramani Mahama so ultimate sere and ultimate sere ma no e ma sa nsem bi nyina no nyame fa nche no so we na kumnipa one science sana adwene say oba sa ba be president bi so we kumnipa from Genesis okay to Revelation okay onyame reject obi na se onyame ka se emuja wonensa say the net David ekusi asonda na wo se there bi untimi nsi asonda no esan se emuja wonsa obi bi na ka se emuja wo obi nsa na se wakum nipa okay na yampa so David edi se nyambransem no okay nti wose wo umfata se obesi ma sore fie bet oba de betimi asifie no de ama nti Owusu Bempah de na obekan ye no ene nyame asem no ebo agbura na se nyame ntimi fa bone a
moja wo nchana. Debbie. Boni bi wo no a ye wo boni bi wo ho a nyame de che. Ye wo boni bi wo ho no a nyame omfa enche. Okay. What you say? Boni bi wo ho no a wo ya e wo outside the body. And na boni bi so a wo ya e wo dipadua no. Eti boni bi se wo beka emoja egu. Ne nyame aka se wa reject no. Ontime ena asada ti se o se nyame bi na nima ni hu se waka moja gu ni ade no. Obetra social media. Otimi ye ni street. President my foot. Ontimi ye president biem da. Odi na tem nyina. Opon se wo se nyankopon ada bibia didi a kire no no. Ye mfe no mfa ento nchen. Obetra ni social media no so na se o ye interviews a. Odi na tem. You know it. Ebia se wonima me much of the videos are now will be sa you for now. There are so many videos are betimi the amount. Okay. What you say? Until you be kan ye ne you now born say hey baby yeduru no den ya den obeba na say any si baye omumfie no Debbie NDC for ni da ho pa omumfie no the one say President Mahama ekokokoko ensole koda ase omo kokokoko baby koda ase one say President John Dramani ko na so dem kokoda ase. Okay. Maybe a woo me mehu. Yes. Yes, a branch been a call about no dear men funny thing by my so branch been a call. Okay. Odifo asama woken asama imudu. Ewo komhye na wo asam na woken. Se obi befi. Ekoba ne se o second chance ya wo se nyame dia ma me no so be. Wa ma me date ni nyina. Wasama o date. O wa ma be date no e no se wa mfi na kwan bone ho a date no emfom. Oh yes, wa ma me date no. December. Me prayer team there be and there me prayer team ni asofo ni nyina ni. They know it. Wa ma me date no. Wa ma the second chance. Okay. Wa ma be date specific date time o di be wu sofo ba be ye nawufu yewufu som. Edi nyina ma sofo no di omunim. Ba bia ye di ni fu beko ya soro ma no ye o ma hwese nkomo be sie fu no wo la ka soro fie ho. Okay. Betabusuafo no yese nkomo o gedi akọ da bibia nyame atwa bibia de akyara me aseme ehu difo ne woken ehu. Oh yes sosoro de ensem ho ekoba ne se manosisi mu na so ne woken kodomu na Ghana Police Stone safra se wo ene ehu se wo hye nkom e de afa revenue usu bempa ho se sei ni besi ena mpa esi nti brana bebo ehwi mu difo betili akọ. Oh se wo mo so yesunsumfo a se ekwa ne akoka sunsumu sem no sha se chief man bebe wo ne ton safra no na I vice president Jeffrey de say yes video ni na ho so ko bewu be mi gire mu ma woman no. Okay. O mi gire mu ma na wo social media mi be declare say ma me no owu because nkom se no gusu bempa e be hye no e fake nyame nka ahwenkere no ndi san ye mani nyina na osoro e ka chem se me nkoma no wo ne se nkom sha wo hye ne nkom se tro into wonyai wo mfi na kwan bone ho. You say osu bempate Ghana say no what trap record bia ope sofo a owo criminals yetime koto show bi so sie kokuna osu bempa ye first e bin see that Odifo asem ya wokeke ase no ya ye hwaka say owo criminals say criminal record obi twitio e wo obi so a e bia me brofo no na enye correct mo be kan say no court and say police fan say okay obi ko twitio obi so no defense say o ko twitio no nti na wo de gina so akasa na enye me di gina so bibi sawo so bi ko twitio obi so asa ni pa de che na ye friend say okay Odifo biti there be a friend say a criminal person a criminal. Wow. Now one thing Ghana hana oboaboa ne nkwala no ditio ne like a marco ayi then time confirm grada ho say omukukun
Nante Ghana. Na ye banta bi na ye koso nye se wo hye da bo ni tiri mu po se na sa ye banta bi na afo na ye sa afoforo so peninti na afi. Enti sunsum no na epeja wo mde omuku duwato ansa ne se. Na ade no ye soforo na so bi ene na eko a Bible say wuni mo ntokwa ko a me nkoma wo. Okay. Wuni wo asem ka me nkama wo. Sa konfo agrada we wo na o ma wiase bi hu ni se okom de bet honkonkro atinu. Nti wo na wo born medical doctor first, wo na wo born doctor yemfa medical nto ncha, wo na wo born doctor. It's a spiritual doctorate. Yes, because oye doctor dia sa because oba ufie wote wakonwa mu budi nkomo oba wa sole enti no entokwa be na esi wo ne sa nipa we ntamu a wutimi gada wo criminals wa sofo gangs semu koto ahye no so na wo se wo ye be ma abra na wo ye be ma so no ade na wo kwa wanko na ade amanfo di wachi. Oh, okay. Enti me pese me ka kire eye Ghana for say for now me de usu bempa akwan tena menya me be ka kire me sa babonte abeka se now no na akwan ya tene Odi for uche se woni ni personal beef bia. me ni beef bia Nti eni ade nti na unua sofo woni ni personal beef no so menye sure so no so no personal beef. What she happen? me ni share that bet wa frɛ me da. Okay. Yes. Nti na wa frɛ o dey bia na won contact. Ade nti na nyame da bi se edi kyerɛ. Me ni the contact. Wa ko ono akasa. Me install contacts okay. Because onye madam for no onye ma yinti no. Okay. Because bebre ba. Wan pe kwan bia so amfa se nka wo be hia wo nua sofo na nka wo de adi se mi ato nanim bɔkɔ kwan fofo so chance. Bebia o de ba media no so. Bebia o di ni sofo enam no eye different. Ena bebia me fira me di ni sofo no eye different. Okay. Bible say many are called, but few are choosing. Inti bebia no di ni sofo edenam no eye different way na bebia me so me di mi sofo no eye different way. Oh sene minya impanyfo bebre ho adi. Okay. Mintimi mo like a titrepitin. Okay. Bitimi no mudin sa woso se bo outside the kura me mudin sa woso ibi so a me baganda bitimi koho ahemfo politicians asofo minima sofo impanyfo bia they welcome me. Okay. Because so nyabe de me asi ho say now no me mo asofo ho mpaye because Ghana for brewo asofo nsem. Okay. Amanfo apa ba wo asofo ntem ensem itwa say me de saade ni si me de so ntino fidi se me sha se me bom paye na enya ono nko an Nyankopon adan ne ho adi akere me bebire ho no mo Nyankopon dem but ono no se onyame da bibie di kire no gyina bonte ende eka. Okay. Mahamad Yesanko beti na kono ho. Okay. Vice President Yesanko beti nya ko ho. Okay. Asante yi 209 yibe be 2 ntem o hyenkom sa asante yi ba bibu. Okay. Ane no ante wo Ghana. Okay. Da bi nye okay wante a na me maka o. Odi for kai. Oh 209 yibe be 2 ntem o. Obe hyenkom se ye na ote kokko so asante hene. Okay. Ghana ha wi Nyankopon nyame agya nyame oba nyame won konkro firi ho a asante hin de som no. Okay. O ka so bewu. Wo so se wo ye asante ni. Wo link. Wo chance bia se nka wo betimi akwa asante hin wo. Akoka se nana sei na oba mehu asante hin be welcome. Be so gina social media le kan. Social media for this Chief Imam Onyankopon na e direct me Onyankopon anka sankyere me say me nko ne ho street na enkom hye ne ba se obewu no kura no asofo bi wo ho no mu a me pese wo mudin e be ba me kasem omo frɛ me se yenhia ba ko se yemla ne fie na me si ne fie Nyankopon ka kyerɛ me se me mra afi the next day o senior yenhia wo na Sunday bo na me se me ma na Sunday de toss o eni o de se asole ne pon wank yenhia wo office me se me ma adelon o so yenhia wo mo wo de se o ba na se bia o nje ni ndia
woso fa wo sojafoɔ a na sɛ wo amanfoɔ di w'akyi na m sɛ memma nyankopɔn ka sɛ memma mensuro no o dabi wo su bɛmpo ni paracetamol oni paracetamol deɛ wasoma me no deɛ ɔkyerɛ me no ɛne twa sɛ meyɛ mensuro no dabi sɛ mesuro no a sɛ menka mentimi mɛ fa saa sɛ ngwa mɛtu dwa nnipa dodoɔ sɛ ne timi ka ɔwusu bɛmpa asɛm obi ntimi nka n'asɛm but ɛnam sɛ nyame de message maa me o mama kokuduru a wo hyɛ me den sɛ kɔ na kɔ ka kyerɛ no ka kyerɛ sɛ wo mfiri na kwan bɔne ho wadi bɔne akyɛ odifo Bible sɛ etwa sɛ nipa wu prɛko pɛ wo akyi ate mu ne wo hɔ enu nti sɛ ne ahaban mu no te no ahaban dada te no saa na ahaban mu no so te eti sɛ ebi mu kyerɛ sɛ rebi na wo so bɛmpa kwa sɛ bi o ma no so na so ofi mu a enye news sɛ ewu ɛka wo bia ho nti ɛdeɛ na ma wo deɛ no ɛyɛ wɔn wa sɛ rebi na wo so bɛpa ebi fi na sɛ wo fi mu a wo na wo kan mɛma wo yi ano na yɛnhwɛ wɔ ne nti fi wo yɛ vice president edi Jena na Fred Bra na yare ba ya kyerɛ sɛ rebi na wo so bɛpa bɛhyɛ nkɔm de fa ho no mi mu video bi a wo kyerɛ NDC foɔ sɛ wɔn nkwantoa na adeɛ bi wɔ hɔ wɔso mu kɔyɛ anyɛ saa NDC no ɔbɛfa nneɛma mu paa odifo senate ɛdeɛ paa na wɔn kɔkɔyɛ no wantoa medase Bible say ɛyɛ mamemfa Jesus Christ and kasa emra kaza deɛ etwa sɛ wɔde ma kaza okay kaza ɔsefa kaza deɛ ma no na fa hwan Awurade deɛ ma no Bible say ɔkra a ɔyɛ bɔne no owu ɛne dɛ obewu nyɛ sɛ dɛ yes ɔkra a ɔyɛ bɔne no saa ɔkra no owu ɛne obewu Bible say eni akoa mu sekuro ɛnkyerɛ ne wura no wambɔ odua nku nyame asɛm o okay enti sɛ obi bisa sɛ sɔfo wakɔyɛ odiifo a wogyina nyame anim na utimi de ba abɔnten sɛ NDC foɔ mpanyinfoɔ ɛnkɔ antoa na ɔnkɔyɛ adan antoa ɛne Kristo som no ɛbɔ nti why adan na waka so mo sɛ mpaye mu no kɔ antoa yes okay Ghana for asɔfo wɔ ɛnyɛ Ghana for asɔfo Africa for pastors ebitimi twa plane ticket na ɔmo akɔ Israel na ɔmo akɔ sa ebia River Jordan insu ekeka ho na ɔmo de aba Ghana na ɔmo bebu tot ɛde ama members ɛyɛ Israel water into betimi atɔn no we ye $200,000 we ye 10 million ɔmo bubu na tufo bo enti ade na Israel insuo de ye gidi wɔ Ghana but antoa insuo de ye ngindi wɔn sɛ antoa nsuo yɛ yɛnim wɔ Ghana ha ɛyɛ dua ɛna ka yɛ wɔ Ghana ha de onya te antoa pɛ no sɛ obi abɔ obi dua nti yɛ kɔ akɔdane abosomsɛm ɛne adeɛ Bible nso kasa te abosomsɛm nti sɛ ne wo kan sɛ woyɛ sɔfo nti sɛ yɛ kasa obi nkwantoa sɛ na sɔfo mu na recommend sɛ kwantoa de a na yɛ sɛ yɛ adeɛ bi a ɛne abosomsom na wotwa ka nti sɛ sɔfo introduce obi no aka sɛ empo nipa no kɔ antoa no kɔyɛ saa adeɛ na ade na wo kasa ne saa adeɛ moma Ghana difo wɔ ha wɔn nsrɛ saa adeɛ na emu de saa antoa hɔ no mukɔ nipa na ɔfrɛ yɛ no wawukɔ ɔyɛ former president Jerry John Lawrence okay ɛyɛ 1999 onim woyɛ odifo na Nyankopɔn frɛ wo sɛ na odifo a sasɛm we bɛtu dwa no mpanyinfo bebree afrɛ me okay mpanyinfo bebree la afrɛ ma fa saa asɛm yɛ bi wura 2000 ɛyɛ yɛ papa Jerry ebe handle over the ama ɛyɛ president Ajoku Kufuor no duabo bi bae why na go hɔ
Jerry Papaji, the boss Adriano. What's a former president? Yes, any party. No. Any MPP party? Yes. So when we happen. Oh, sir. Oh, yes. 2000 and banner. Oh, I did. Instead, we are born Jerry John, a boy, you know. Now, a penny be a war ensure no. Ah, no, ye NDC. Okay. Opinion no. Wewu. Ofechese or Kodani Diano. Na because they trasenka former president Jerry John Eswa Yawa because Diano Adiana wo kano na se enyawa etwa se wokoswa Yawa. Uni efe ne Yawa. Ne edidani Diano difo. Yawa Pine. Aye fast pine. Okay. Ne so. Okay. But them time no mine no efe echiri ekodani Diano but anane. Na say Diana ye former president e boy no. Enya MPP for. Ya bi enya wo mo. Na say wo mo awia badi. There go man enya wo mo no. Enti enya wo die twasa wo bedane. Okay, iti Diana boy no enya MPP for e konya. Ye konya wo. Be konya wo na ni bibi. Ade ya na mame nka wi ansa na me de we naba. Enti nipa no wawu. Okay. Sabre no go Diana wu. No ye na adwin se ko de Diana no so afi. Yes, and now we say so wawu opinion de ku. Ebi amona mo hwehwa. Wo mfi say. Because me can 25 26 years as they say what member be 34 when you come show what I say enti enipa na ye involve duabon nyan omunyina ewuko enti me watwe ebon paya no so say catch the NDC for say omonko na sasemu a make so omopa omonko bisa ye papa John Ajekum Kufo obeka story na kire omopa omonko antoa omeka story ndi atwe twa se omo ekodan dua no ewo ne kwan so enye saa de Nyankopon twa de kire me no aka enipa 5 a wo me leaders enye so bia na eko antoa ho no makodan o enipa 5 leaders enye se members timamu for there be leaders leading members odifo ne yenim kakra de fadua ho se ebia obi bo wudua eye wo ene bia obusuafo ene bia se de nyawa obusua mu ne beko political party obia ye manfra esu bebi obia efie so obusu obia abo ene omu nyina ba political party no ene dua no mokobo e no so me ati asese former president ene kobo dua enye party ni nyina ne kobo e saa time e bi kura fe na kofofo aba party ni entesi den na party former president akwa kobo dua na ebia dua no kura ko ye ono ene ye mampeni John Ajekum Kufo former ena enya abanta na obo dua no na ebetimi asane party fo ni nyina no akasa afedie empenifo be 5 bisa o party ma wo eba bi na no na ni tembia no body ma party no and as a senate because yet yes papa. Okay, in the book of Lamentation chapter 5 the verse 7 or say ye janom aye bone na woni ho na ye na mumuye na abaye nso nipa baako ne di bone o say adena ono akobo ne dua na betimi afole party fo ni say ye party election who the boy etinye nipa baako asem what you say ene duabo wonim duabo ebetimi aba when year betwem tu betwa bo se obonefo ne wayi wadwen de afri ade na wo ye ye no so nti bedidia bayfo hu ade malam hu ade konfo hu ade udifo hu ade
Utie me pa. Enti agye se problem na ekoso no wahia odihunufu bi. Enti me koka wo ma asem se me hye nkom se owusu bempa ebewuo no owu a eno no nkyere se me ye prophet anyame dan. Afre me. Because me kuta evil spirit I can walk so be wu. What you say? Enti saa nkrofo nan ya amabo mu nyina no omo den ehu ade but e wo se de obia eye ne de. Enti your familiar spirit they say all right but omu use black eye demonic ahomone de. Na ye wo holy spirit eye onyame ne den e use won. Enti the American akosi ene say eye antoa de no etwa se omukọ no omukọ dane because kaza de etwa so de makaza ebi twa se aseda omukọ dane ebi se asabato no omukọ ye nyeme bi nte ho aseda anka wo so omode kọ no manfa anko eno na masa ewuwu no esisi wo party ni o han ne ka se etwa so omukọ da se we e wo fa antoa o de bia se omo consult ahonhom spirit ni ade edi win election no yes, no part in the na bibisa wo Ghana politics. Me say politician ni bi anko heaven. Adentia. Obi ansum nyame. Oh, camouflage. Oh, you was for me MP. Oh say. There was for your MP. Oh. Aye gentle for you. Politician ni media men ka so anko heaven. Be media me say politician ni bi anko heaven. And I made sure say you were politician. Maybe I be job. Oh, there be. Untimi nye politics ye ya henie no eye osura henie sofo me ye sofo yi ma henie ni asase so nene ya no mokwa asore de mkosere mo bom pai bo se mo bom pai mo ni ade no mo ni mu nene ade na mo ye mo eye kwa wo mo na eye be ye kwa se mo na mo sere pai no de mo eye wo mo enti mo bo abone se mo ni so mo nko heaven dia eye wo mo enti mo bo abone eye wo mo odifo enti mo bo abone o mo bo abone na bible si wo nuye ona ofre bone se papa na ofre papa se bone politician bie ni ho media dia me di mani ehu Ghana politics dia media me say politician bie ni ho ayi so nya gwen sakara be sisi pa se politician na se osoro eba na politician dia politician bi anko heaven politician bia ni twaka wo heaven aje se bi onya gwen sakara omo nka no kore Bible so say atro nyina eja ne bonsam atrofo nyina eja ne bonsam yes afodi for ye bra question so na ye fenwe ye nkomo no se ne mdi kankan etwa se ne pewu prekope owu achi atemu ne wo okay enti de enwanwa na ebeye se obetre se reverend Usu Bempa ebe fimu a ne nwanwa ne se bi prekope ye tebe adupo wo kwa wa nu ni fi na wadu oh yes wa film enti se reverend Usu Bempa fimu a ne nwanwa ne se wonderful Usu Bempa efiri mu a enye nwanwa na de ebeye nwanwa ne se the way oye ne ho metinyamene meni nyankopon kra to se didi mehu ayi Peter na Peter say ayi John ye say Paul ye say na wo di sagu di pan de a kire me no meminim no enti wo so wahu Moses ti say eye wo na wahu sede oye ne ho no eno na be mana ye nwanwa owu a enye nwanwa se ni patitiri sede ye papa TB Joshua okay Uyankopon fa ne kransi 57 no we no koy ida host amoko okay ye wo asofo prophet sofo amwako okay we wuko ye wo asofo bebre apostle Dr. Untumi ayintumi okay Pentecost chairman Yankopon fa ne kransi prophet ano
yeboa CAC former chairman wako nti ewo atitira sofo bibiro mo den awuko nti onu ekwa enye news but said ye obegina ho a me no eno ne be manai ho say wo so wa hojo say ye odifo eno ne be ye nwanwa enye sa dia nkenye news se won ka se owu wo say se won ka ba bia da se won owu won ka se oye superhuman dia owu enti no se wo ka se meme na se owu a oye nipa Dabi aye nipa biala nyame de wo eye adwuma re no untumi mfa sense for say me West Africa ha where me kuta tumi eso tumi na kuta o nyira no oni ye dada nipa asofo no amenka na kora nkyere mu ye dada mo since when na mo se mo dada the dada you do for nya be what chuma so papa ye nya be twa sofo aso nye nti no se atemu no be hya fi di fie no okay nti munnim se mo bu ni papa so munnim se mo dada ye nim se ade ne ye nada but ebi enka ade a ye no ye nim se ye nada ye dada asafoma no Africa ankoso nyina ya sofo ye ya kromfo ye yagudifo ye fama no ye akohwibra bia na ekoso no eni nyankopon asembo ebra no ye ya sofo ne ye ene woni wo mu a attack Honorable Kennedy oni wo mu ya adwena na se wo so wo Honorable kan oni wo mu ya adwena hwan Honorable Kennedy akopɛ kwaje oni asofo na attack no se adenti mo beka se asofo no sika wo mu nya no fa nye enuma ema wo mu sore ma no enye na wo se nyame somo fa so bi eni so oni wo mu ya adwena o question no bisani ye wo chese asofo ebu nipa faso asofo dada dipa asofo fama ni ade ena me chese ene wo mu asofo na attack Honorable Kanako Japan because obeka say Ghana asofo sorry no omumie enuma emma wo ma sorry ma enye na asofo no say adent na Honorable ebeka say because ono wa sorry tie Christo so into oni moral right bia say oba beka say asofo no emie bi enuma mo sorry ma no enye fi so say wa be kwa sorry de ba kosum nyame wa be da fom no se bi wo ye kraman no wono wo mo ya adwene ade a ye bra pegini ana ye papa ye ba Honorable ohene Japan de nyame fa na so a ebe ye 2020 na eba no beteni so a na masole okay ebra expose no eba no what is a Pentecost for so for bi ko hokopacho and what is Pentecost so for bitin what is Apostolic Church of Ghana so for bitin what is Assemblies of God for so for bitin what is Presby me kase me bo ensure na do so but ensure ya wo asofo din ba expose no so no the so-called charismatic church me kase charismatic church na anye ibi ye but 79 plus quarter nye o fake enti Honorable Ken me say Honorable Ken be the president and I'm sad ye dinti anka be yemede hwe anka Ghana be peja okolo Rwanda me tukwa pa Rwanda heya Pogami obedi president no ogu nsore mako 6,000 omo ye wifo omo ya kromfo omo ya tutubotomfo omo ye didima omo nkan kore enti die ohne Kennedy ebe ye ne die be die na mefo an so me nyame nkasa nkyere me se ohne Kennedy beba be ye president ana fabraship no be wini but me bon so mpaye se onyame ka meba bonten abeka onkan so me mefo so meka be sa de na obeye ne die
se mine no se onu a medipo na yenya obi a ne seso ete saa na wo sanitation wo ebe baptist so mo ye da asofo ama nipa bebre ewu ko asofo bebre ama nipa bi abeye ayalefo asofo bebre ama nipa bi edihia bankrupt it was any Kennedy at the obey the media before so. But if was have also say second chance, yeah. Nyankopon na mo so kyerɛ sɛ wɔde ama revenue so bɛmpa no ɛnyɛ ade ɛbɛto afa ho ɛnto fa ho bɛde ba bɛto dwa so yes it would do for say yɛte Ghana ha na nebisa we ne de yɛkɔmɔ no si sɛ sɛ wo sign ba biem ɛsign bɛka sɛ wa sign asra ma revenue so bɛmpa na nyame se wa sign de mfia na so wa sign ma no konya kofoɔ sɛ wɔn sign fa sakra na bia o sɛ no yɛ media madada o sɛ wa bɛka deda wo so de ka bɛka first ma date 3rd November yes and then na o bewu okay enti no wotie ne ya okay no wasan aba yes sɛ wasra ma ye masra ma no enti nyame ama ne second chance on fanfin na kwan bone this time around the entom fa ho sɛ bi onye obi go na ɛyɛ de sɛ be ya nyame no nya bɛda adi enti ne yɛ wa ha enti sɛ wasan aba bɛka no emprenu so sɛ we de nyame ama ne second chance no sɛ wasan ba bi bɛka sɛ nyame because also when me ask say revenue also be mpa na ye chiwade o nyame eye chiwade wo mfi na kwan bo ya go ntie de mpa bo nipa etwa ne ho ahia ne nipa bi na like sustain on the mpa bo no ne mpa bo de ye chiwade say because wo mfi na kwan bo ne so wo san ba biem ne prince aso be kasa afedie nyame asan ade emfie ni bia na wasan sesa na adwo revenue also be ba wo so wenye nkunu biem a Ghana fo nya wo de say no no kire say we free na kwan bo ne say with the second chance no sɛ obɛfiri na kwan bɔne mu ɛdi sɛ mesa ba biem sɛ Nyankopɔn ama no de saa na sɛ wɔafiri na kwan bɔne mu ɛno nkyerɛ sɛ wonyɛ consistent wɔ nkɔmhyɛ a wohyɛ sɛ sɛ asɛ wɔn sɛ mo nsisi so nipa no bɛwu ɔnhyɛ ne nsam aseɛ Ezekia wobɛwu hyɛ wo nsam aseɛ hwii ni hɔnom a ɛbɛtumi ama watena aseɛ and come by 15 years. Okay. What you say? Usu be mpan kom shaba. On hye ne nsem ase. Ne bone afrodu awrade ani. Ne mpa boye achiwade. Ntu wuo eno bewu. Enkwabofo ya sred ya mano. Nti ya mese kona koka che ne se. Mama na second chance or the best such na adwene. Efri na kwan bone mu. First one, date by is 3rd November. Ezekiel the example, second one, or the 15 years in the account, yes. Years of the account. Exactly. I don't know the second chance, no dates, no the account, as we see. Ezekiel, no when deep on it. Into no, or my uncle Pum say, one nantin and him. Pepe, the way no bonnet. I do crowd on the set, somewhere. Senya no kana ka wo se odi date ni sign to dwamo bia wo se we dey wasa the dates adu se wo date we dey wa mana kwanja ono abeye ayi so mo frɛ no one ne nkwala no oye interview so no so se dem bo mpaye nti e bia na wanu ni ho wo se na oye otren ne ni se ufiri wakwan bɔ ne ho a wo de onfun so e be kyew eti Nyankopɔn ɔmpɛ debɔnyɛfoɔ ewu nti wey second chance in sɛ me ba biem ɛbɛka sɛ nyame ama no ɛnkwa se a menyɛ nkɔmhyɛtorɔ ɛna sɛ meka sɛ obewu so a ɛmfeli ne korakora ɛne sɛ Nyankopɔn nhyira wo amen na onhyira wahwɛfoɔ amen na ne korakora de metu Ghanafoɔ asɔfoɔ ne fo because ha ne ɛwɔ yɛ kokokoko a yɛba yɛ da Ghana man dodo yɛbu Ghanafoɔ ɛfa so dodo kasa kɛseɛ ɛmaato sɛdeɛ wɔ wahyɛ adeɛ yɛ ɛtu bia mo bɛworɔ sɛ ɛyɔfrɛ ne nyame afrɛ yɛn dia yɛn nante o Nyankopɔn akwan so
ne yanko yes sandboard dachi that's it. Odi for me so me da se pa abusia ya da se unya abrani adaje na odi hwe dwumadi any prophet Melchizedek na edi enkomo no mesre se obeja comment our comment section ho edi amame too much gh all the social media handles so wa too much gh go subscribe like you know what share na foforo so eni bia hwe medin edi dark gold makra.